Wie adeshemamba mamu nyina ha o we de ma de nyina na oya de Kesse kronkron Tano Komfo na me no kasa yi enu da ye to aso ene ade asa che ba ko biem ni nyina enkoma hoya enkoma otwedi ampon onyame basayi adom da ye twere no a ye mpon da na da roma na eti ba bie ono odi tumi ni ahoden ama ye nananom abosom na nsamanfo no mbo echidom yesi ampa Komfo bi awu a otene busum ye kan we obi ntiase na obi owo de no kote busum nananom nim se nsamanfo ho samay ho fashi wadwim samay ho tete obi ka dwumadie na sabia musabia nya ado amutie tete obi ka tete obi so kire na enru ada ye bobo niema so kire aduane a esese onipa dasani ye nanam omu di a omu nyini cheye ma nipa timi nyina onyamfia hanu emfia wa ha aduanan emfia wa ha aduosia eye 160 years 200 years 140 years onipa de wa nyine kura no 90 80 enka ne na akola ngu eye busudie akwala wu ba akwa be kokopɛ kira hwe ade potia e ma akwala ne wuye nananum kwa bisa odi aduro obon ho ban odi ne huja sabia mu sabia nya ado a ontra ho manfofo nya ne kwaye e nan ne kwaye wu le nyina gina se ye di asibe nam no na chechi sija so na ne kura no eno ya bobo ne ma so kakra ekowie se aduane nananum di ya na omunyini che ye bo aduane ni bini ye wa kanche nyesa me repeat o akanche tatre aprapransa epitie alatiari ye wa aduane bi te se akanche ye nananum wa aduane bi na aduane no nim ni afa aduane no sabia mu sabia nya ado a sofo dokono no obi ni ma de afa sofo ne ye adua bi na adua na hahae no eye aduro kese pa tinananom mu ne no sa dokono no omo ya omo de aburo na eye obo dokono ne bibia wia na aburo no ye wa aburo bi ho ye yimu ntete aburo bi so ye yimu ntete ti aburo no sofo dokono yimu ntete no a na ode dokono ayi sofo no hae no ode akekere no wa noa na sa sofo do eye yare hae a esa ye bi bebre etinananom nuane a na omudi no sabia mu sabia nyaado na eye duro ye esa wo yare tinananom nyare basa ena akwala kete ni sisi ya ne ya akwala kete wanya osa akwala kete wanya diabetes efa ahene ne baaye dabi sabe empanifo se ya bia bekum kraman ena to na pampa mu na enkane no ya wo yare a ebeye obi a eye panyini na panyini no mpo no enya bia etamposi enso ya bia ni aduro ena na akwala ya bia bitimi ya akwala odwene ho a onti ase se ya nwonan ohunu ne ti ohunu ne nan ohunu ne nsono na mpese ohunu ne brebo ne nyina gina se ya mane kwai no eno ebobo nuane bebre so na ye hwei nananum adidie mu ne omunsu no mo nananum benum nsu a sebe no obe no aduane a ono no kukuo na ehina eso na sebe o hyensu omu na ehina no ye ka kukuo ne ehina nananum tete nate dotia no na wanwono ete se ene chansin ya obaako ye no a oma ano no kamwa kakra eno na efe no ehina le kukuo no ya ye no mo eduro no ye no mo duro ene aduane no na efre bi asna no ano ye tetete ewoniti ye no wa editi abu aso na sa kukuo ni asna ne sa apotoyua de etwimu no ena apotoyua etwimu no dade obe no aduane a
dade chance yen hwade na nanom tete dete na dote no wa ye kukuo no anwono kafra besreka wanwono kukuo no kama na wanwono kukuo no a na odi asia wiem odi sia wiem a na sabia mu sabia nyaado na nanom se sabia mu kafra che kukuo no obeto ne to no na waye hu bibia ma ho ene brofka se fa no smooth no waye ama na kama no na wakɔwirem na wakɔpagya okopagya na wakuagya no na kukuo no nyina odi agugjem na wato yekasa wato a kukuo no odi kukuo no nyina beguo na odi gya ne bi aguase na odi bi ahyehyɛ afa ho na sabio wasoja no na atu kukuo no kukuo no bebere ebena ne ho na ye brown odi nsuo begum enwunu da ene na amafo bi nim ade efe kukuo na kukuo no oto wi a ye wode ye hyemu nsuo eno ne ye fridge no eno ne no mu nsuo na waye kukuo no nyina awie no na odi nsuo begum no na nananom aye abenkwai no wo aben wi a ye yi bi firi mu so ne so ye fe ne mefin nananom ye a onto mefin mu ye de mefin soja na mefin kro no anso no ohata ema ne wo na kukuo no wayi jasama de gum no de kukuo ade gum wayi jasama esiwo na jasama no de gu owi a na wate mefin no so ye ka mefin aben no ehunu no ya o yifiri aben no ya wo afiri mu no wahata ama na wo na ode agugyanim ode gugyanim a ebe firi wisie na wisie no ode kukuo no butu so yesi ye puru kukuo mu na wo puru na nananom ade kukuo no akosia du krom sebe watete bode ahabai na wabɔ ne kashire na ode kukuo na siso na wakonsuo ensuo so ayekoi enye pipe nsuo enye chemicals nsuo enye nsuo asebe ne Ghana nsuo adani tiefini ball ano a broni di chemicals abeguma ere pipe enum no okosutrim na okosasuo na wakonsuo no de abegum na owi a wakata so na sia du krom na menua sikom dew na sebe na nanu kope bonsia no so no yaka bonsia ena mo friend cap kuruwa no ye friend bonsia na wakope bonsia de bonsia no so no onwena no wato atese we no a na wo sensuo bi na anom a ohene fridge bi en ho nyunu na essence ya pulu kukuo no ye de befe no apulu kukuo no onum a e ma o test bi na menua o sensuo na abetuma no kuruwa na yi cup no a ene cup am e fe no cup no ye nka na de fe no kuruwa no o sakuruwa ba ko no onum a ohene me see nyunu wona me see wakodi abroma fifira ato anu na aboadwo eti na nanu fira bontene ba ana nanu pia bontena ne yakosa nsuo am na nanu se mama abudwoye nsuo ne de ai ene kukuo mu nsuo wati ase na nanu be no aduane a ono aduane se okukuo mu na kukuo na ya no aduane wo mu no emu danko ne mu hwanko na wo no kukuo mu aduane a se hwe ene yen hwade ai enipa benum nsuo a just a fridge mu nsuo nipa bedidi a o de ha fridge mu wonim se nipa wu a yewu nyina free fridge asempa na meka kire wo no minua enuane a ye die de ekoyeyem no ensu a ye nom de ekoyeyem no enum de enya sebe ahoden enum enya mu yare na bisa ho se aduane a wu die no enya bia no waduane no kwan be na afa so no ano onu ane chance mu ana anu kukuum na wonsu a wonom no fridge mu nsu a ye nom a ekuyai na ma ye ni ahoto no menua wabisa se ensu a wonom no enya bia no unum nsu okukuum ana ene obi beto sese wonu aduane okukuum a obeka so obaifo obeka so yukrasini obeka se sabia mu sabia nya ado wonko ana abohia dono wo de wosu hia ebi ni wiase da na sa kukuya ye no mu aduane ehina ya ye konsuo guma ye no mu nsu ayapunu mu no esa bua nipa ama onya hoden soronko ebua nipa ama sabia mu sabia nya ado atwu ho firi enya no wa ho na menua bisa ho se ensuo be na onum na esutre no e wa herefa ene Kumasi nsuo mi nsuo champamre kwabna
enkane ukomu a uduru okra na akono keke na se mpanimfo no se nsuo no a na nkwara ne biko ne kohunu nsuo no a na nanom se ye kope adwenanum na watietie mo na wakwa na wakosa nsuo ne bi na ade aba na ade abegu kukurum se de o maame efiri sebe efuomu ba o maame firi efuomu ba ya no o misa wo udimnika na wakosa nsuo de ama nanom fi se yatiti nipa yenye nipa ende yenye nipa te sa aboa yenye nipa te sebe odwan ende yatiti nipa akwala ohunu se panyini eso niema odimnika na wakoje na wahirawo na akwala mu panyini ene mpanifo ya benzo so ya bra bon so ya bono enso so enso nyame ani na akwala bu no ye niema ye nyina aye nwonan futu fly ye tuafra panyini mu akwala mu panyini so ho na nanom edi bibia atoto akwam gu akwam pe na sabia musabia nyaado ekina odoma kuma ya adoma to aye beto aso no ye beto aso edi akere agora hodo ene ye ka bom agora hodo na ye nanom ye mrantie ene maba na yedie so am sabia musabia nyaado na nanom di agora hodo agora bi ti se pilolo esiesie no anto akire na nanum di atatatete ye bo ampe sabia nyaado yetimi kotwa edua onyina ya aba esusu foforo ya ni nyine mo no enya nuru ba bia no ne nkwala no ne yetwitwa na yakwakotwa afema no wasensena no na nyina no ya bonbon mu tokuro na ade na wurawuram dua na wurawuram na wakopedua eden ukotwa dua ne wia na wape sabia musabia nyaado a dua eden wasensena no no de bodua nim odi bodua nim a na odi ahye ade na waye no koba na me kan yi wo na nkwala ide onyina na ade ahye ne dua da akọ na ade abobọ ho utimi de konsuo de ade esen so na ade konsuo ye twi ekirei ene wiase ekọ anim a no enim de ekọ anim a ne emekọ anim ebe ye sese ka ese twi sese ka na nanom wa go ahodo kwala ni je sabia musabia nyaado a obia nam ne kwanso pepe na bayire no a obi bisa se bayire am tutu di no ebi ne de hin omo ntiase mi nkyerɛkyerɛ bayire nim bayire ho akwa no ebi ne de enkamfo ye bayire saa bayire no emu ye yellow ye won kamfo vita ene ye won nkamfo kokko na saa nkamfo no enam se eye bayire a eye soronko a dirinti na nanom no a anadwobre na nanom kuaja soja tutututu ne ye de nkamfo na sita so nsuo no be noa obenoa nsuo no bewe obesa de foforo agu ho no wanoa esija so ma ade achi ade be chi na abere na ebere wia na nanom atwimeko yirawa ye kameko a otwimeko na sabia musabia nyaado a ode entos aka ho ntosi no so no na nanom twimeko bia no ode ntosi beka ho unim ototo ode ntosi kaja tintosi ode kaja na entosi no mu saabua bia na wo mu a ana bibia na wo mu a na ano ayedai adwo ifi se eja ade ehye eka ade bia eboto hwe na nanom nyansa o ene yetwi ntosi a ene ko na obi twi ntosi a wotwi de aduane no wonfa ntosi no kura kaja ene so de ntosi kura yedi bisa ntosi wotwa mu a emu green ene ntosi kura sei bibia ye nwononan basa enka ne sabia musabia nyaado upa ntosi mu a se kokokokokokoko ntosi no ye omu ahodo ye won ntosi bi wo ho enketenkete sapetin na nananum atwi na ode ye aduane nananum di to eto no so no obi a wo se de osipe ne to sifa eto ye wo to so ahodo ye wo ogo he me ka ogo no ma de kro onti bi da ogo eye menkan ya toton na menkan no se nananum toton a na ohwa na sabi wotwi odi apotoyo a sabre ye nyuso apotoyo etodie nananum twi no wo sabia musabia nyaado a kuduom eno bi sa akwala akura se de ne fe no kuduo onim kuduo ye dua na nananum asene ene ya sene te se apotoyo a na ebutre na nananum twi ene etwi muto
ti ogo no otutume nkenu a na wahwa kama na watwi meko emeko no enkane nananom so otwi eto a sabia mu sabia nya ado a ope opa momone sanwene momone na sabi watoto na watwi meko no odi jene no sunim jene no nanano kope jene de aya mono no na aha ye green no na watwi di afla na watoto momone de atwim obi asabe eda woni nam no na won nyeska nkoto momone mfa ntwi eto no meto no nyehwam no nananom ye aduane a emane no na obubu emantire make akai obi tete asebo emantire pa na nananom eya abu emantire odi agu ho na sabe watoto na odi atwi afra meko no ansa na eto no watwi di afra sabe mu sabe nya ado a body a agege no eto no so obi wona hodo obi a wode ope obi wo ho a eto no ope body a agege na watwi to no obi a odene mu oguso na wati na eto no ohwane nkatie na odi aguso na so owie to no odi a bese odi to no wi a obenum nsuo saa de aka mpanimfo se agi nsuo ade be sampo bi aduane fufuo kra woni eto no so bi ho a ope no se odi body bunu na kokwa abre na watwi kokko no body no watwi kokko no owie a na wafrem akafra na odi afra eniama na waye no obi so to no otwi a odi nkate zo so etwi frem na odi to no wi a na hu sampa waditi enti ogo no obi nim ade afra no ogo ye menkae atoton na nse kura de ebi mu ye bi kakra ti nananum di to odi body eto body kokko to body bunu ne body abre otwi di fla na akafla na wanya sabi potoka sami taste ya openo obi nso pe body agege ye ka body agege a body no ese ebede kwa so emiri nsi ono so obi so pe ne to no no wadi na sabia mu apema pesi na nanom yi apema pesi pa na sabia mu sabia nyaado wanya kontom na bomu a wona hwan ha shiru kontom la bomu kontomre na nanom puto kontomre gripa na sabia mu sabia nyaado opamantire yi eja twim na wode momone atwim na owia sabia mu sabia nyaado enkwan ho waye abenkwan no ye kan kwan ho a oye abenkwan a nananom sa enwu na wani no na ode asi ho eno ohene ne dedenko akonko atuntwa ho na nkwan ho yi nananom bo apesie pa na nkwan ho yi obugu so pe na sa wote ho na wudi abomu no a o si ampa metia himem ampa me yo heneba ampa me yo dehye na me kasa wotia himem o yo dehye a nye odehye le se ba bi efe na odehye o aduane na wudie na aduane na kasa emma usunsum ho na okra ho tono abodwe aduane ahoto aduane enenuane ayedie aduane ayedie nyina enchanse no mo aduane nyina emeyade onu aduane abose enchanse no ennenu nansa na ehi na wohenefa chance no chemicals e de chance no efra aduane no mawudi enti nipa wu aye wu ni yade a ye yare nyina no eye ne na yapa ehu o yade ne ato yade ama ehu o efri se ye hyiatra ye dwe ye hantan pesame nkumnya otuma kwa de ade a chokwa uso mpe broni de na ape ne sabe utire no yonku trinsa ye nyu yonku puya obisisi utiri no yonko trinsa utiri nsatete uti ensatete a yenyi teteye na mpanifo sisi utiri no yonko trinsa yenyi yonko puya oti ase ya kapuya enka na yi a omuyi no obu ho oyi a ni tiri no na wagya biasia ena na mafo ye friend ponko no na obi yi ni ti a na ni tiri ayese de aye abam kakra no na oyi ponko na pampem ena efe no puya no utiri no yonku trinsa yenyu yonku puya onipa ne tia yesei wayi puya uzu ko yibi utiri so yekurukuruwa utiri no sabe aye tritrantrama enye yie enti mpanimfo busa be we nyina ye de kire wo se enhwe de obi ye ene waye bi efiri se obi anko ne fie obi an fie ofiri mu obi anko ne maame owo no maame kro na wo ya ye obi dwoada ye obi kwasiada ye obi memreda
na mpo no ye wo obi amemene da kora mpo a eda ye de wo no ye wo no nsia wo ye wo dasuom ye wo obi dasuom ene ye wo dasuom mpo a mpo da ye de wo no sa bla bi ko na yesu tobre obi oso na ewia na ebo obi oso so na awaba obi oso na ekusukuku bre entimi nua afutu a me de be ma enipa ne se adasa ya mutie na Kesse TV ne se ewiase obia nko ene ne nkrabia obia ne hyebre entafo mienu pa ye wo mdakoro no esono obia ne subai enti misremo mo me nkai tete atempo no me ka se misrew menua subscribe ne share ne add misrew fama unua na Kesse zesi a wode amane bia ba na Kesse TV ya wo cheche tete atempo tete WOBIKA tete WOBIKYER o kire kwai ene ye nananom ade a ne kuta won ekwa na onfaso bobra ekwa na onfaso didie ekwa na onfaso num nsuo ekwa na onfaso nante na ne nante mpo ekire ne su ene ne ban ene ba bi ofiri sabia mu sabia nya ado a wo sankwa ya tia wuti de ka o mamre ho medama se mesre mon subscribe na mon share bo nua amade se na Kesse TV o pe bibia tia onya bibia ntie mesre mo wo kira odoma kuma ya doma na ye da so tinkwam na moje di mo afiri sane na ketrema da bodwem na oya ade ye Kesse asio kronkron Tano betinkwam a ye beto aso na to ye beto aso no ye be kire nhyehyeye ene bone ahodo ya nanam digu akwa mu bone bi abedi no ehon nhyehyeye ukokum nipa udi ewu ekwa ye da ho ukoye wei udi konkonsa asamato akwala wani nsode ukokasa tie panyini e wasotwe sabi ukofa oba e wo wiram ehon asotwe sabiamu sabia nyaado ukofa oba e wo nzum ehon asotwe e kire nyankopon ya doma tie na Kesse TV subscribe na share na add na eho ene nkwanwo me ka asema kirewo unya ne ba bia da otuma nkuma obia ne nkrabia obia ne hyebre me kra me nyame na wo nyina ho saa na wo kra nyame na me nyina ho ebia na wo sika ye nyankopon de ma wo no ebia na wo nimdie ye nyame de ma wo no ebia na wo humoblo ye nyame de ma wo no ebia na wo tema ye nyame de ma wo no na mo adwembone de onipa da sani be fa na saasi so afiri yefunu me da se enhyiranka obia nyame nya obia koma so ade ma no na mpo no mesrew ko wi kuku akira kwai no aduane wo kukuom no nsio ewo ahinam na beboa enhyiranka nyame din enka na din me da na nanum ase so ma hwem so mo so mfona na oya de Kesse open me number 0246 169416 0246 1694 16 na Kesse me damase makramo nyame me ade chepa me damase bye bye.